Bibi abesa mansa nyina akumu yi no ama obi aye ne fam de obi bitumi de aboase na be bitumi abre yare nase na no na achim kotoku mhima nana akua santewa de atodwa se aban ko entumi nkoko no na mu nana no ahemfo ne hima hodo no so mmoa owo mfam de kakra be bitumi efa enso aban ase Nana akua santewa oye achim kotoku hemia na ode atugwase enye bribia na wobetena se de wongani ahwesi aban mbeye bribi na sabria oyare ya bayi aban titini moyrom oremia na abosum ahwesi Ghana fo obia ho betonon sabri na se nana no ahemfo so de wo ho jem kakra won so wo hwe no wode boa won manfo ewo won peso aso ensese wotena se hwe na aban nkwanya ye na ode sa asem yitu gwa wo bre a okura ne nsam sidi empem aduonu a odere boa aban foto a wapause odeko COVID-19 se na be ya asebetu ntem sayenya kasanso ye wobi na se de boya manfo na ye se de hye ye ho a na de hye ne sen we ampa e bi kura pa na ne won ho kakre unni we ampa na ya re bi nya na do kwa sika ntu de be ko ayekwa eti ne meka ne se mesra manfo Nasle nanan mo wo kotoku ma ne nanan mo wo Ghana ma so sorry na kitu e ensa na yemfa mwa o man panyin yemfa mwa o man no ononyamfo Veronica Edu no ye aban ewraba panyin a oda Brimu Central mansi no ano oda nana hemia yi ase papa ne boa wo boa aban o man hima ene ne mpanifo atena se ahunu se watena se a enye yie esese otimi koyi bi de eboa o mampani se de o mampani de atudwa se ohia moa ti sika ewo ho a watena ho se yare emfa ne manfo wayi se sika kudue aso ye ni na yadana se Ghana se bibi ba de awose won fanye no ne bia na koye bibi fufuro lesre won bibiri o de odo nyade ali ayem shishi no amba fore abua awanye na ya ndere so nyango yese show off anano ma yebo klase ne yi no yedi makoti bibiri